Therefore, and so Onyame to me in the bambo cassia with your sunchia and a bro. Would you form a tracia? Nay, Yamapa, I would rather they dome me, nor the episode or the domo so. Namen can share, Namen catastrophe. Niame can say, Elohim Yawen chia, am the more, and a pay say, or Sura Sumbi, and your dear. If I told me, Messame that's for your God's Revelation Ministry. Me Yorkshire for. Na me ye mama urade. Niame can say. Enu hu ensori ntia ho. Na so nyame tia se no nyame wotumi no nyame wa hoɔden de ya. Pepa cho tie me. Me no kasa fa ba be friends Susumasa. Susumasa. Eno eni ami pe janto mahata ama na wo because of the person me the powder the powder wa also ti won betimi ayi be powder Susumasa we apama honhommone e break spiritual marriage abrantia wo ho obeso da na obi no aba no abeda ne ho hia no se unya Susumasa wo hata manenya powder anadwo na wo koda no dikan soja kakra okopotu na yibidie ne gu ade twensim na fa kakra gumu ojanim na wusie ni nyina dan nim spirit bi ono bada oba wontimi nwuram utumi de bi nso fra wunku esra baba to tie mi se bibi ni wan ka yeda yentu yabu mu wa me na wo kasa no wo hye trouser so to da bonte wo ye ni papa ne de bone etua aka ohia Susumasa odi abaya ne se obepe Susumasa esi disappointed ye di hin wo so me pa cha Susumasa ni ta me yewu kabom na frɛ me na me nkyere wade ya wode ye papa cha obi disappointing to me ma me di so hin bio me pa cha uyo ba me pa cha tie me uyo ba obeda no ade be che no na hu nyina asai ye o ma bebre ho ahonhom ne o da ade be che na moja tuo mo egu pint muhu ya me ken uhu me pa cha ne uhia Susumasa kope fresh one o de me mpa ne awo no pe fresh one ene taame yewu ene wan kasa watade ya wahya mfifiri abam wan kasa watade ya wahya mfifiri abam fashata na bobo na fatu ba bia wutiri won about 12 me pa che YouTube pen na fa prai to so be hu Nyankopon tu me so wede be hu Nyankopon tu ne kan se Susumasa wati okọ asofo webre ho e kiraw bet ni ade potin ade ban no obiso difo menyemo ye na seye kope Susumasa Susumasa ne eme sada na tare na wo hye ya ema ye funu nya miscarriage no me pa cho for Susumasa ne eme bonepo na na 12 me pa cho twetwene bola so adenche no na kwasea no ogina ofie na ne segu ne tia wunsu so yo ba nipa oba wo ne de ya okwasea no me from okwasea no ogina ofie no pa ocho me pa cho a kristo fo ye hwehwe ni mu ahwe onyame de 5 element na ba nipa bia eja ensuo anwea honhom okra what I say obi sori ya na wakwayi ase ukwayi ase no
woni ma honhom ekoshiaye ane ahonhom so a ebefa na wawu da ho no ede na ekọ woni ho na akogu dansinkra na watwe ai dansinkra na agu na atwe abafam no yamu se wo ye kokọ kwala atoso ho na ebe se wa hyempete na agu ahene ma wo kwa yiyase ebe mo ba bi papa tena obobọ nso aka chenti kokọjiru di e ba choti ho na hu banku ni kotodwa a se me pa cho me ba yiyesi ya ma maduane ni ye o ko fo ha na amane ya ba fie wati o hia Susumasa me pa cho wonta mana dia kwa yiyase dia kwa musie no me mfa be wura fie ebo fam jai me say de ebo fam jai Kristofu ya sebe ya dwene twa nipa na wawu da wo no ahonhom e befa no hunim no ebi ahonhom de ahokyere ma no nti ahokyerefo aba ahonhom de yare ma no yarefo aba ena wo so twafunu no ho ena wo tini suo ena me no be ko ne be kwan fa kumase anase tamale ya wo foro ka ne bi me pacho be du fie pempacho hye suo fa Susumasa gum na fa nkyere gum wo horo ho o wia fa santa mane se awiem tunsuo no bi guso me pacho obi akwa yiyase ba wo yiyase ntama de fa na hwiemu na tie sentenko na hwentare nso egu bag no so sentenko bo hu ni ameka kire wo hia Susumasa obem se ade na dinfo wo de ye ne wo hatama na wo meseme enini ma hatama na wo me hata ama na wo edu anadwa na oba kam kai jare oi mesi anadwo no akwara na okam fabi egu nsuo fa nkyina bo kam afa peti omo dan ne mo asa maamefo na amwo a mo se asram yare enti odi obosuma nkatere eto bansa na mabọ na por munyai na munyi party another spirit nkwada no so ti akwara na benyi no wanya kromfo a no edwama for 13 years na no ho ye ne de e pacho eni anso huhu kwara na so den e pacho aya huhu bi na take over na me pesa ka cho se Susumasa odi gunsu edwara kwara ni bia patare e kokko na fashion odi fo me bay yade de bosum bia me ko hospital bosum bia yes kan de ko hospital ni am pesa ene se peganet atare e friend ganet e bia kwara na kra patare tuntum mane hye before be hye no nem pilo ase no Susumasa ni bi na tigu ase na mane fa ntitu so e ba chere sa for 7 days ohu yare ni bi oba na reach hospital kwa na ohu bi opim oba tan a ana oba a wo pa furo kusi ma prayer minya ene e concussion de wunum bi eye twa so mesi ede twa so kwa bedu ya efre bi aya ye wo hu no tibi ka ho na beti Susumasa ba kwa akosa bi so fa ba 21 na ne a onu awi a me pa chop brody brody apentunu ba ko miensa waye nkwan na wi fagum ana fetututu nkaso bia no na no musa nkwan ene sa nansa me ba chop after say nansa no o mensis ne baba bibiri afa wi a atwa wi no ko be ma no 1 o'clock awi a kete afa yefuru afa wi a khatabina ma fa franku se na emeka no na fasra nkutu ye shebata nkoto ayi hwan ansa o de abesra pe nkutu shebata na fafra na fafra obi se me na asia tata ye de wi e na franku to sra na chato mu buya ma wa e bi firi wako oro fo media ne prophet erika kwasentwi ya me kan se onyame sunsun onyame ahode entra oso hwade e bia ka se ne di fo me hu me say me da so for God's revelation ministry no
did the prophet tell you that question? Me and I'm call. So friend my far jam message. I said, obi say me some ke kame. Papa me some ke kame. For Susumasa ne emefi. Me said emefi. Odi ja to mefi machine. Na dia fresh Susumasa powder na wa yen. Na dia sra on some ke kawo no. Ene won na em. Papa cho. Awurade be hye wo ho nyam. Sika nyina wo some to ade na ayeka. We aba we miensa ene ate. Me pa cho sinipo. Na fa tu sika de. Sika na enko bio. E bi gina. Awo pege gina wo nanso. Se Yesu ama no ma yɛn kwa mɛkɔso akyerɛ nti na mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ kɔso hwɛ attention tv subscribe na share na like page no na mo nyame kan sɛ Yesu tia sinti no hwɛ wo no mepacho abaye nyama bebre ne baabi adu de mu oduru nti fa o phone na frɛ me na me kyerɛ wo obi sɛ papa me ba asase so me nya ni gye da me nya ni gye da na brabo me nya boafo da frɛ me na me kyerɛ na wa ankasa nya bia o de be na wonya boafo wonya ni nya mo dipani wonya ni nya o wa brabo me se obekwa sori me yesofo me yidifo e da asafo ano na wo sofo entuma nso mu ampagyaw na de bia obati nisu na unya nyame no munyam de e ba cho en ha won kodua title masofo ni tio title no isunsa so awu ni osemo famre hia dan na aduane atena me fie me boa Bible says when a woman be a mansion and name. Now the okomanya me bia na so da so tia ho kire ni. Ewa. What da so tia ho kire. Usuma na yeka, usuma na nipa nyina be fisa we ba lock. Waton wiase nyama nyina hia. Susumasa na fa nkyina bo fegu plate na fa kan. Anaje to frame me tro na da ya de. Afro baba back to the scene. Usu bibi me be yi onya ba lock wate. Onyame ambo nipa bia masa so e ba lock. Ya me can say koso ahwe me follow me Facebook Attention TV YouTube Attention TV onyame abe okase na wa hye woni nyam obo Attention TV GH obenya me videos ameye me programs ame check am ne banyina obenya se Yesu ama be koso a aba wa fifi asumdwani osoro Bible and in the jail. Amen.